ma ya adwontofo no e moma yenka amen ma adwontofo no Nana madaroma edru adansedie so sede bidin kan ebobo siwo no yefre ebusua na fe emma atoaso manananom nso beba na fe ensewfo enso aba na asafo awie pamcho mubedi adanse ni nyina momla eprin hu maye Nana no ebre no mo ana mu hi no o yesre mo da Roma mabobo so a mo ana mu hi bre no yesre mo Oh, my this year, Yadamoase. Ne Jamwa, Momba Jam Yen say, Yamami Nyamekye, Equa. Pana, Yadia Mammy Becono. A bushaw, a dancia, Yapesi, a div, fa, Yamami, Yenana, Yenia by Sana, Yadanaco. Yamami Nyamekye, ye, Obaapanin Ewono asona bushiem eye mfie apem ahankron aduonum kron 1929 ewo Wiamoase na ne maame de maame Akosua Nyamekye Grace Ochre na ne papa nso de Obaapanin Akosua Achrefi yewono Wiamoase ne maame de amada pa mpacha mo fancheme ne maame de amada pa ana ne papa nso de Kwadwo Ochre na yefre no Akosua Achrefi Akosua Achrefi ana ye ni na oye eba otoso miensa ewo ne maame mem ono nana eye ka akiri Obaapanin Akosua Nyamekye anya enwomasua amfiri ne maame ana ne papa ho ifiri se ne papa eka kire ne se wode no ko school a teacherfo bebo no eno nti yama no nko school maame education de wanya bi eno achi no onyini ye no eno hu se dabi ne maame ne papa adi na bro eno nti ne ma wawo wo mo aba sase so de onhwe ema ekwan a ofa so no ne manso emfa so bi nti owo ye no o try se obema ne ma akọ school nti anopa bia no osore esoja edware ne ma esiesie wo ho ema won ko school na ye mami eware Obaapanin Asomadu na yefre no Akosua Achrefi na oye ochiame wo agona na wo momienu tena agona emre bi ekosi se maame Nyamekye dane nani betena Wiamoase kuro mo na obaaye no na oton enchanse mfane se ejare eniema na oton na wo mansia ema ebi efiri mu ya asisi a menemo kasei enan ena ewo ho nti ye maame edi edwanwa kosi se eduru mre bi na ho oden kofem ena ojaye na ye maame ye maame a
nyame anim ni na wotufu na ohwe abushia na ohwe obi biara nso a obeba ne nchen na woyɛ bɔne na sɛ yɛ maame ɛwɔ sɛ ɔka w'anim a ɔnka wo bɔne nhyɛ ɔbɛka w'anim ama ahunu mfomso a wayɛ na ɛnɛ da yi a yɛkasa yi abusua ahwere adeɛ asono abusua ahwere adeɛ na yɛ maame na nyame anim ni ɔne ne n'abusua ɛne ne mma nyinaa na ne te Wiamoase kuro yi mu na nyame hyira no ma ɛnɛ yi ɔde n'ani hunu ne mma ne nananom ɛne ne nana nka nso a yɛ a ebi wɔ Wiamoase kuro mu ma bi nso wɔ aburokyimɛn mu nyame hyira yɛ maame pa na osi suo no Salvation Army Church ɛhɔ na ɔsom n'akyire yi no baabi a ɔkɔtena yɛ no na ɛne Salvation asɔre no sɛ mu ware ɛma no nti na ne ba nso kɔ ɛzie asɔre na ɔyɛ sɛ ne ɔne ne ba no nyinaa bɛbom ɛde ne ho abɛyɛ kwanhwɛni ɛzie asɔre nti yɛ maame ansa na ɔbɛkɔ wu no deɛ na nyame anim ni ɛzie asɔre mu na wɔ hɔ na ɔyɛ obi a osuro nyame yie na nyame adwuma biara nso a wode bɛma yɛ maame nso na ɔyɛ ɛyɛ ne yie na ebire biara nso ɔmfa n'asɔre ɛnni agorɔ n'asɔre deɛ yɛ maame no ɔmfa nni agorɔ na owuo kurade a ɛnkwa ntumi nye yɛ maame February da Friday 21st November 2025 ɛna yɛ maame ɔtwa n'ani ɛhwɛ yɛ dan na yɛ abusua bɛka ne sɛ yɛahwere adeɛ yɛ maame na ɔyɛ obi a ɔda abusua nyinaa akoma so sɛ nnɛ da yi yɛtwa yɛn ani hwɛ anɔpa yi awufisom yɛ ase koraa yɛtumi sɛ yɛ maame na ɔsom bo ma abusua nti na a wafiri yɛn nkyɛn asono abusua yɛahwere adeɛ yɛbɛka ne sɛ Onyankopɔn fa yɛ maame nsie yɛda mo ase Yome do Nyamiasi oye na do yoda me no ba de na se bizoye na do yoda se yetiasio yewu mo Onyankopɔn ade a ehia pa ya so be hwere wo ma me enye asem kitua na ezo sene a wo fa ase na dika aka no ese ewuo kurade a enkwa entimenye eno nti no maame akwakoda maame kana me wo no ho nsem bibrebe na enso emre no atia ye bibrebe nti befa mu kakra bi ina afi maka wo fa ase na aka se maame no wo ema ensia Tisi na nietiase ye mi kosi asumadu jembibi kosi afrani a yefren tosi oyo kire efren osi ena maame abena nokure nyame nti maame no wanye abro ebise na yesusa no mo kire discipline person che se o se ubi bia no ye no wa no ni titru so we di panini na ya de ehia me maame pa no wa botre mamunim se woni ni nyasem kura se no besi no wakasa no abufuo kura na ade ba ya na oje mu ato ho afi so na obuni papa afi asem ba ko de manka kebe mi ya pa se maame okokumase a na odi dwa na okokumase no Oko na oba okan efie mu baabi a na ehoyi ye efie oba hai okan kwada ni nyina na ato emo na eguntentere mam na odi abrɛ nti
a branda na na wata ko Kumasi nti obi e ko school a no ye na full ready if you say oba no anya mo no bi ani a ahwe fufu kura wontimi nima na nye wode medical no pa afisi no pe ahohoye no ye nipa hoho na fe wode ni sanso ye adwuma meka no pa se mra na esusa no tore bia ne ensu ato afi okohwe ba bia edidi daka no a osikwasi aduane no ni tira ye fia na je se aduane no shorto o so obobodia no ensuo mu awie mu o fam na fe okọ afuom na okope aduane no bi edi eba fie nyame nti senia wo fa sen kan no me ma me ofa ye adisua ni agro ano papa no num no asore na fe wanu nsuo na fe ye dware no asa abopisie asa edi aman ndi na obi ani hu kwa se woyi ne ho anu se bi ko school ebi se wo dware wo school atare wo papa ko tia school fees adi ndi na wo so otre fie na wo se wo ko school ya pom di nso ne hia no pa ndi okokun asenso no ba na otuto PE pants e dia brain de na white bi e da hase no obi a ne singlet se we a wo ko ye ko PE a obetimi a participate na ya de enso a ne hia no afi na afi wasa to ball tennis ball na ye ma mi bosi ekiri hase e ho na ye practice ndi baby pa bi ne enya ntra ebi aka etimi ball ko ekiri kakra ni nyina mi ma mi na oye sa adwumedie no na de ba ko pa aso so amedeka ne se bi a wutiri nwiafu on pese obeyie na wo ye brebra anwumre no afa ball no de akwakosie nti ade echi na wo pa wo be kwa kobusa no wo kobusa no se transi mam nyiwu ansa wo transi no yi wi a ansa no adana ball no ama no me kai na wo sa ade no pa na fe nsusu no na anyamsumu hu nyia no to be honest no exhibition ni na mra we kodru abroche Germany no we ko hu me ndasum no enu nti bi so me de ba fie se mako hu suma eye som papa enti o momodin a se oni abusuafo ni nyina be ko bi ya mi nso wa twima no nso so angofo o nso oni abusuafo ni nyina koi na me ba ye no na mani agipa ye me do nyankopɔ ase pa se wo wu ato nyankopɔ ase duase ye de me di etwa to ani se ma we no oboye ho ban pa na nani ku ye ho pa na de ba ku bi so misra mo nka na me fa kwa wie se afi ekoba na ye be di bronya ototare mo ya mo tompa boa mo bia efi hofo nyina na fe onye yi mu na fese abai otobi ma obia na watu ye fo se otompa boa osisonson ho adentina sonson bronya eba so kwati kokonu a wontimi nhyɛ mpa kwa don fɛn kɔnante ndimre bia no na wɔ ya dwum sɛ bronya ba sonson ho wan sonson ho na prade a sɛ wa na wopɛ medi esi hase na sɛ na medi ka ka me do Nyankopɔn ase so wutɔ na sɛ nuase menu sɛ saa mre David mo wuye Solomon mo wuye wo bɔ keka ho nyina mo dada ka mrem kosi sɛ wo sɔre anopa no na menu sɛ nyame pa wo sɔre anopa no yini nyina behia ana so no kwa na bedi ka sɔre sɛ ti ase a ya kohia Nyankopɔn obi na kodida ensanda amen. Nananom busuafo ene wiasemaya wiamoasemaya yetwa aha ehia enam na Nyamekye we ensem kakra nananom soso yapoto no brofo kasa meba abekan. We feel so blessed to call her Nana Nyamekye, our wonderful grandmother. Our hearts are sad because she is gone, but we thank God for all the happy memories we made together. We are so grateful that we got to live with her and stay by her side until her last moment. Nana Nyamekye had the biggest heart. Living with her every day was a great blessing. Every time we came home,
She would wrap us in warm hugs and welcome us with a giant smile. She loved making us happy, and she always shared the most delicious food and treats with us. She was a powerful prayer warrior who truly loved God. Grandmother taught us how important it is to pray, to be kind to others, and to always follow Jesus. Whenever we were having a bad day or feeling down, she would hold our hands and tell us everything would be completely fine. Her words always comforted us and gave us hope. She was the happiest when she saw us going to church, and we promised to keep making her proud every single day. Grandma, we love you and we miss you so much. We miss your gentle voice and your beautiful prayers. We hope to see you during the resurrection morning. Thank you for being the best grandma to us. Nana Deye. Yo, me de kakra eka me nana ho no. Obi anim say me nana no nyina ne nana no me nam ne kani. Na me papa wo hui. Oh, me premature. Na me mama anya 16 years. Ana owo me. Enti me nana ebo no fo ema odini ko school. Enti be si so nyina no. Me ne me nana na try. Na kwa remember say me nana me ne ofa kwabna kwadwo no nyina na wa ha. Ye nyina ye didi awie no. Se eyeto a oboni nyina na ye di awie no. No de me di akwa akọhye akire wo. No aka che se kwamra no edidi dodo. So ayasa wo di we no me de ma udie. Se de be ya wa ya asi be ye duru. Etoko so ye nana oboa ye bebre. Na ba ko aka ho ni se na ne kunu ye nana jesi. Na kokora ye kokote besi a waka kire wo se akwasi de akire apapa ye nyina no aya wo dia wo ba fako na koton na so fakoto bibidi me na ye obi a waboa na ye tu kwan a ye kokra no asam o ka kire ya ne se mo kono ma mo nto gani ni abontene mo ni di restaurant mo nko dwom na mo nko di dwa mo mafie na mbenu aduane eti enuanu nyina obi anu aduane no a eti wo nu aduane na de be ka fa show fridge na de achi a wadi se okodi di restaurant a wo be ja de aka nyina ho eti me bua ye ma ye nyina ye sewu ska se wo hwe ye nyina sabi papa da romanti obi a so ensa ka na chi eti na na damri fadue due eni amanu enu nti eni ye nyina so ye twa ticket abe support papa no efi say ye hwa papa no yen eni obi a sabi obre ye brain bebre nyina no obre ma ne ma eti ye ntimi enya no no nko ano e ma ne ma enu nti wo hwa asale fefe de wo ho nyina ya na dakaka ni bibia ne bandie wo ho nyina no eye ne ma ena afa ene ne meyire no ena afa nyina na na damri fadue due ni amanu ho ene me nua wo mo tali ni nyina no ye nyina ofafrane ene ne ma pa enu ofo wosi ema nyina no e kan nyina bo bi setambia oba musimon come together as one love the damwasi. And so mon so adansi di ne adusu Yohana Senpai tidu na yimu baako mama akuma ntutu munye onyankopon ni na menso munyimini tina bia pi wo meja fie sentisa anka menka ntwem se mi kosiesie baabi amamom nsam pimpim ntumi nsa wa samankwan saa so na ni suro nso saa nanso ni nyina mu no ye si apinie esa wo anti
asopa na yedo eka yenko a anka wotena ase afebo na nso se de onipa pe no na owo asopa awo akoma pa maami Nyamekye se de na ye frɛ wo no okopa no wako America no nso watu gidie no nso wakra afei de aka ne nkunim abotire awo bofo no de bebɔ wo wonse no mahwra de a esom bo kɛseɛ pa efiri sɛ na ya ase dɔyɛn na ɔwɔ akoma pa ne ɔpɛ na ɔpɛ no krɛ eno Nyamekye yenya wo subie uda na wo damufu a na wo ɔdɔ ɔmpɛ ne ho maami Nyamekye ene a ye ni wudi nkra yi yesrɛ onyankopɔn sɛ onhya okwan so jojojo na ɔfa nkodru fie asodwe mu dem rifadue asopa Nyame kra nsie ye amen. Adru asafo enso ihwene asempa eti du baako kichemu aduonunum ese meni owu sɔreɛ ne nkwa na de ɔgyimedie no sɛ wawu mpa obenya nkwa Maame Akosua Nyamekye oba asɔre mu a yɛde yɛfrɛ no Grace Ochre ɔbɔ na su ɛwɔ 2013 23rd March sabre no na ɔsɔfo Kwame Adiya ana ɛyɛ mansini mu sɔfo enti ɔno na ɛbɔ Maame Grace Ochre asu ɛma ne bɛyɛ memenda akwahwɛni a na ogyina ne nan so Maame Nyamekye dwumadie titiwa na odi no wɔ asafonum yenimi sɛ Nyame akyekye adomakyɛdeɛ ama obi a na ɔno ne dia na ɔyɛ paa ɛyɛ adɔyɛ asafono ɛwɔ ekuo bi a yɛfrɛ ɔmo welfare anaasɛ Dorcas ɔno na hoɔden nyinaa ɛhɔ ɛna na ɔde boa ɛma asafono ɛkɔsoɔ enti sɛ woka adɔyɛ deɛ a na Maame Grace Ochre odi mu atintiman na enso asafono nko aso ɔyɛ ɛma ne kɔ abɔnten ne fipamfoɔ ɛne ne brɔ no nsofoɔ nyinaa ebremu yehunu sɛ ɛbra na ne ho ɔden ne deɛ asafono dwumadie biara mu no na broni bɛka ne sɛ ɔyɛ active anaasɛ ɔkeka ne ho ewum ankyɛ ɛna yadeɛ ɛbɔ Maame Grace Ochre ɛno nti asafono dwumadie a na ɛyɛ ɔno ne famu deɛ no asafoni hu sɛ nokorɛ na atosiri asafono soso ɛnyae ne saa ɛbrɛ ne brɛ biara mu no na asafono ɛkɔ ne nkyɛn ɛkɔtoto nnwom ɛbɔ mpaeɛ ɛne ne di nkɔmmɔ kɔsii sɛ asafono anka bia nhyɛm na amanebɔ ɛbae sɛ Maame Grace Ochre Nyame ato ne nsa afrɛ no ɛyɛ ade a ɛha asafo no yie paa ɛsiane sɛ yɛhunu sɛ yɛba nnua baako atutu nanso no Nyame ɛnanim deɛ ɛyɛ ɛna ɔyɛ ɛde ɛma ne mma Maame Grace Ochre ni wuo no aha niw bɛhena se asafo nanso no yɛnim sɛ owu sɔre anɔpa no yɛne ne nyinaa bɛbom na yɛhyia agyenkwa no ɛwɔ wiem na yɛne no akɔdi da ɛnsa da onyame ɛnka yɛ ho n'adom nti amen yɛda mo a mobɛyɛ nsia na mo di adanse ne nyinaa yɛda mo ase ɛbrɛ yi mu deɛ
yɛbɛsrɛ ama abusua aba anim wɔ berɛ a yɛbɔ mpaeɛ de mo ahyɛ Onyame nsa. Mani nyinaa nka ho mmerɛ bi ma yɛ. Nanafoɔ nyinaa nso nka ho.